yenso edien enom wo edema yen me mama chi on ya Henewa Sɛdeɛ kano ni no Sɛdeɛ kano ni Boaz edien na wo ho ndi ye sha se ne Sɛdeɛ kano ni na akura nsa ne be sha se no se me ma CJ asembisa ne nyame adom wa ama nyame adom wa mande oba ba be ya ntimi oba akoma o Sɛdeɛ kan ye nyame adom wa ama echa kakra na mu no echi be kan wasem asembisa ne Pati my money endpoint kasa metate homeopathy clinic homeopathy no o se eyedin a to de ba na wa beboa yen kakra da be so na ze woni doctor ni di djuma no orthodox medicine wo ho aye kan tete doctor obehwe aban doctor no ne ade no enuru ene akwa mfa so yemhwe mu administer enuru no homeopathy eye soronko kra wohwe yare na wape yare no eso yare no branch bi dey tackle yare no okay yare na no mkofa ni variant bi no mo dey ababe ko atia yare no you know ensonso kase da orthodox medicine mu and homeopathy medicine okay me ne kakra bi ni se be dey say na atwemienu a ye share detoxification ase no me kan setiti ho no na yenso ye wo yo detoxification akomtie say udwura wo ho ne ma bibire wo ha ne wo kra ansa na kwasi broni ba ha ene doctor ubisa ne say akonche ka ho no osiampa no so ka ho nti ye sha ase no metati ya presenters ne kanda ka kumye gi no kwakuanum ena yo ye gi no nkonfo anum saasem no sen ye ka no ankasa ka kum agwa bia ni nisu na yan atiasifo ye nipa ne yete okwakuo enyigiye na oye na okwakuo wo nwuram monkey yete ne nyigiye na oye ne se kakum osibo woni su koriye woni su aponchi woni abua bia woni su se ope kakum atie nko ade a ena je se ukotie wo abo kwaku anum ono nko an oyɛ saa anyigiya na sɛ osu saa esu no ya de banipa abrabo mu a mema mfato ho a bɛka otrim da bia sɛ wopɛsɛ hu sɛ free SHS ye beto aso ana sɛ ibetwamu a enye obi sɛ tafrache fotosanfo a watwamu sɛ tekpa anum na kwakotie ɛsɛ okotie wo Dramani Mahama president of the republic English in say go to the right source. Okay. You go to the right source. Say the ba variant beno anase kasakwanu variant mu a ye say enio ye gino wo okomfo anum kanana komfo yibu akopem say asem ba den ye pe ne enti asem no ato oman no a okomfo ne kokom okomfo kan say ya ye boni gise ye twa na ntwe nsia na say nso no ano no enio asemni nio asemni tinio ya gino konfo anum kakum kakum ya gino okwaku anum enio asemni nio ya gino konfo anum nani na akra pese me bisa nso se ya taka bi eye nkonfo ananse nkrofo o nipa ebro ba ko mienu dodo eye nkrofo nkrofo no etwa asuo no konaja nkrofo the people multitude many human beings okay na metati edimbe so kum nipa ade na yedisa din kwato obi ase udin di kum nipa ampa se kum nipa kwa zanka se aban kire wo wankasa wagia tum se we medra edin no etymology din na hyase pa ne ye okoma nipa obi okoma nipa president ogina home ote eburi nkwantia ai ajekum kufo ni din di kofi diewu ebinom frɛ no kofi kum nipa na din ankasa ye okoma nipa okoma nipa na ye horofa so na ne ba ye kum nipa ene ne ayete se kum nipa obiara ni ho ani din ankasa ye reto no se nye nickname
dia na ye din gaza dia ye frɛ no kum nipa ye koma nipa ana se kum nipa na last one here ampesie metati ampesie ye san ye kana so beba o mepe ya brody ampesie ni bayira ampesie mankin banjin mankani ampesie na brobe abana ne tina o frɛ na ampesie ni o munyina ne se abrentia montaw ni o munyina ne se on se mfuamfua ebi abrode no be se aduonu na se na tete no na de adidi frɛ wo ho adidi bom wo ho ye nipa be se na enum wo yi ba ko a na de wani abota na de wani apɛ next one a obeyi no esan ze brother ni bi asonson chembi ebi ho yakono chembi bank ni bi ye fa chembi bayre ni bi ye fa chembi udi nyina no na odi wani apa bi asie eye apesie nya mpesie o pesie ebu akra de odi wani bubu no na onyanko na obi akofa eye apesie nya mpesie Sɛdeɛ kanini na before ye be kono akra we dey mesrew your resource person back openyin kwadwo kire opi won so oboa ye pa nyamehira wa openyin kwadwo kire nyamehira bebre koso tentene ye baby e be fo ya atwen adwen koso ye nim de ni nyinara conversation na na senkita hundi ne ye nyina boa ye wa kire ni wa basman senior high school na ndeso ye na da mu nkum na afi ye correspondent back na na wi afia kenten omo be de nti na nanom ye mamu nyina appreciate po ye we show mu happy Sɛdeɛ kanini ye da mase ene na Jagri Boaz de na kra esi Ohene na wate wo mo enka no sɛdeɛ ye kano nie ye wo hase ye som na ya kan kasa no ya jinchi mo sua ho ade sɛdeɛ be na o ka sa wo ka de ahyase bi mu a wo hunu sɛ de kan no asɛbo so a wodi semu no ɛfa pɛpɛpɛ na da ya kan kasa ye kan ya to atwene ha ne ye dinam ha ɛbasa na ya na emwa ɛnti na Adom 106.3 Dwaso Nsem dwumadie ye de Sɛdeɛ ye kano nie ye de abeka ho nte ye joda ukuoda ani fie da bia ene ye de ema ho ya no wagebre na won so watie bi